Obi anu abefre honhom na honhom ni di snap onfa snap wu ho ensre mfre no ansa na waba obi anu abefre honhom na honhom ni di apetese na wunyu so apetese no emfa nsre ansa na waba honhom nya o classmate o enti obi wo ha yesi obi wo ha no gina me bosom na me bosom be da che me ha unim ni o keka ye bo se de erisi di frɛ bosom bia ye obi wo ha ukuta ubebom don ye obi oso asoma ubebom ti se de wo so school adama no kuro o bono na bosom no o sane manane nya so kofa na na no ajasi wo kuro na ukọ nya oyonko no Tano bia wa ye Tano bia no o frɛ no de wo pɛ wo de ntem no wo be frɛ na wo bompa ya amamre wi a wotimi sumatu de di kan wo tisi ya wo se tuo ye den e kasa ejade wonam a wo yokofo to de moba ene nam enti obi oso wo Tano bosom no ni tuo no onko pɛ bi han e be den pa se eja bete wo ne oh samilim konfo bi wono wotimi koma yanka na wakogi na nkwe abeben de wo wa no enti wo kwa ono de ho Ghana ne bosom do so se na obi a ono so na ade adwumaja na enko o de abeben na da ne abosom mi donyame ena wa dipupuna wi sie ko twiko brema nyina wono wotimi fa de kora koma yanka na wakogi moja chance edidi ma na so tua nyina ye de tim bosom na mfrese molovia chance nyina ye de tim bosom eh karishuka mame wata misirompo bosom wo hwe ni ya wote sa hwehwe so ko fa hwehwe na ani mu aye fia obetimi da hwe woni te so to bo pepa enti se osiesie bosom a abra bia osiesie wo so abrabo etimi se mimi na mba bia ka wan hye me bansere na me hwi ni me ho mimi wo bibi ba ya me ye ma me nkwala no ba me angaza de me ni hwe ewo me ho ba die gu me wo agya mo ba wo pagya tene so se na pa na ho afra we chi se utu asoe Edi adabo yesu de be meto honsa o se SuroWiase ewiase hu dia ebe si kira no wodim enti se SuroWiase yale Bosomfo Kofi nti edi nkomo efa suman fle eho na yedi abo ye kan se ablafo no eho edie ye nya ablafo mienu di om ho nkomo na ene ye ba atanofo no eho na da foforo no yasade ablafo ni bi asa asomso enti ye beto to aso saa ye ba bedi atanofo ho nkomo kwan ye fa so frɛ atanofo suman frɛ no kame ho na ye nchia no na ye ma na kwa aba na bi o wadofo bi obeche o ma na ye mfa ye nkomo no enhyehyɛ so Bosomfo obaba let us say adum ne hweyi enkwan ho ene de o kala ide won sa ha we me papa addressing pa na na address sia no papa ben kwaku mosi emi kuno mosi de mosi na Jimmy nsam takraboa si mi se Bosomfo enti bosom mosi nya bosom ma me ndi agoro uluma pa so o papa no de ya na me ba ne ho ne me ma na me kura de ma me no dada because ono eje ko so no mfa obantra na so da me ne first person de me atena ne na so ono so mi kuro ono so ne bosom odi kan free no of ba so ne ntitwi oh papa ot pa ne de o kan na ya na o ne kan no ne kan na sam na me no edi ho nkomo ono kura ye sua blafo no ho bi ma se ono so ne de timi bem ensa we you papa sinchen so me eyi mi kura sinchen I was like me mama copy pakra dem di ka twa na me woluma dem yin mu enye na so nyawe da fofo ye de ne be ba da fofo ye ka se atanofo a ye si omugum ahodo bebre ye wo Tano bi wo ho a oba bia wo de bia ne shinap no de sinitiri so na odesa ye obi wo ho a ye si ye beye ni sei wona obetimi akire mama me atanofo ne wo ahodo sen yo me da se mami na de di kan no me de nchia kese kwa mami nua ma de nyina na kwa me opon a o US abruchimem sebenya bronku dokononko nchia kese enkoma mi nua yi pa enkoma me Bosomfo panyini Kofi jampe a o chawrumo ma de nyina me papa me nana me wura me bibia nana black power nchia kese enkomo ma enkoma me yere obapa na akosu ampon so bi ma konfo ba etiefo ne awefo hwe mi nyina me followers nyina nchia kese enkoma wo mo am se ubusa me se atanofo no yo mo ahodo atanofo yo mo ahodo afiri se ye wo asutano ewo ho
sa esutano ai e be kire wade na maka asem ama na si asem so e ka se Tano bosom a ya na dodo na bosom a wote yawam bia no ya na ye friend se woye Tano fi se wonya Tano a ontena yawam na de ma me ka sa no se Asuo Tano no yetim omo wo yawam ana ye wo Tano te se adade Kofi woye Tano takwasi woye Tano omunyina ya Tanofo omotete yawam so ahu takwasi no Tano no ene adade Kofi Tano no adade Kofi onyansuo sa adade nyansuo ubuse obi a adade ye sante hene bosom one twasa adade Kofi ne kɔ na agona bo abuduo aba atwa na asa da ho frititi adade na kyekere kuro aye frɛ no afomana so adade na kyekere kuro no one betwa na asa woyɛ Tano bosom adade ne bapa nyini a wone ne te hyase ye be kyekere kuro yi ye frɛ no yentimi bofo yentimi ono ne ka konfo akosu ampon a oye mehema prekupe so ahu nti adade ye Tano bosom enso onyensuo dabi de nti ama me kan sa no yentimi bosom yentimi obi anu wode ne nsa timi yentimi ba akomu yentimi te yawam yentimi no first yentimi am di kan hu no na yentimi na fade ene sedi osimite no senka mi nya saadi ni bi na me de ma kyerewa bete ho no wo de me ba ho nti Atanofo no se yakesa Atanofo no enchemu wo mu a suma ote yawam bia no Tano bosom because of yawa no a wotim no busumfufuo ti se asuo no Atanofo no o mafade no na different from sa Atanofo na omunya asuo no o mafade different na asuo Tano enso afade different pato watamase enti se ubusa se Atanofo no ye omienu a me de mi hu ni se Tano bi aye Tano ne momo adwuma na dance ronko okay so ahu Matias se Tano bi ati ya wo ma ebi nti kukuom Tano ti kukuom won say Matias yesi se Tano bi ba kro otimi bi a nsuo wo kukuom na wonum na oka ode ye bi se osedan oh wadawroma me de sebi miswa ensu mi nswa me wo mpanyimfo me na o manante ache Tano bosum bi anu wa etim ni kukuom okay Matias enti aya dia aya na ebi Tano bi si form aya na osoa no ebi wo kuku yawa ba ese kuku oh aya na ye wa abrafo ni bi wo mo ba mo tisi a kuku no mo so na bi wo na jegum na edere na odi na mpiom ba se Tano atiasi na ye soa na ana ye ya mamra soa Tano na ye pege kuku asi utidie won se na nsem wo me hwe program bi ewo media bi so na konfo bi betena so ne nkasa yemu no odi atem se oba nkom Tano okasa bebre edi ntini ese oba nkom Tano adi ntini ese oba nkom Tano nse oba se wo wonse buo mu a ana uduru saa mre na ya na wo honte se nka abekọ agyanom ye dei enchen de edi kan me maame no nyina ne menu ama mo nkafra me nkyere maase na me kyere emasu ene o mote bia bi omu wo mu eduru wo mu ntimi nka mo nko ye ewura no ye den enchen nti oba ntubosom se wakọ ba bi yase konfo ba we wona akuri bosom we di ama we menye ntum se okese oba ntubosom a eno no mepene so ba okese oba nkom Tano a e wono ya na twe ma adwene bebre because ye wo bi o a ye wo na ahyase na mfiedu pepepe na otwa bra bosom aware no onwu bie mu oni wiase sa ba we betima ye wiase bibia fi se ne hote sebe me nka se ema honte ema mfa ncheme asama me ka no but se unya soa sa atumi kese na eni kwa se ohunu moja biem mbaja watama se eni kwa se ohunu moja biem okay yes enti so obi keke se oba ntimi nkom Tano efa baabi ya na sebe ene ikura no ya oba bi o ha okom emra no so a obu ne nsa enanso no so a o nam yensa da nanim so o ma ne ho ete na owi a yadwira no akom no ena akom no maame eno na ya na me ka obi nti ase obi ka se na we kura wa ye hwan a o kyere nsemu
sabi minim de mfiri mpanyimfie na masua niam bi so na mahu niam bi obi wo ha se ope sabi na yere kom anase obi wo ha ono ankasa komfo ba na e bi adwuma sam ni sikasem ti o ha na friends adwuma aba o ni nsabuom eda ba ko dam yenu dam yansa danan o hwa wo hunu moja ni ye no o se me de be ya adwuma emwa o bre utumi ase wo dum gya no wa firi mo awie no wo na miensa e wo so ma ne ho eye wese wo wi a wo dwira no no aya abode foforo na fi wasa be hya ase no matu anamon enya sa na nsape na nso na nwotwepe no ena be ma adwuma nyina ate akoda wo obi di adwuma ba oje na enye ya manemre na ho mfa no tu adawro ma be pin wachi no asa ayeden aba o wa akoma pa okọ obeba o ma amane nkọ agyamu na di adwuma ba so ba obi su di wanya huni sa no kete nyame amo akọ bokọ te bode enkom ama ba na awie ma moja na twa pen de no etwa moja me na dawo bode enkom oba moja tu se den body apantumi ya ni nkom na tini se ten fachi wonu we se ya na mini munsuo atwa fom be ma ya no mi ya eja mo bro mo hu bebrebe o ma kwati akọ me betena platform to say sebe ma siesi obi nkyira duro ana obi ni maduro a minni maduro basa enuru ho sa side ho men ko ho me mpeso se me ko ho na mo me betena media no so sei na me kyerɛ duro bi a ya na me kyerɛ ma nipa bi ahunu niema bi ani so keke enuro de ewo ho na saa mere no enson enti saa moja ne de no o ma ne hwe a na atwa ho a obedwira no obepete no dwira na ode akosoa hwe o se de nyankopon odoma nkoma abo ade se emere se ade we empie mfiri nipa ho na mesene nko na wo sika wo ginti wo si ni kwan nti o kina yare kase ebo konfo wanya no adura yese konfo asoma si pa obi ote aduro ho enenne se ya to no abode bia ni wa asasi so enye nyame ne boye eno nti me ne wo kasa bia me ka kire se sunsuma kwakuo nyame abofo mpempem obi a ne nadwuma bosum bia ye obofo fine na ate se yese bosuma suma si wawuda kejetia bosuma suma si yabontuo oda kantaman ensi da konfo na mete konfo wu chiami wu bosomfo wu ba ye ngun tentem bosomfo de ye wu ajamu twim maye akonfo ni wujam won bebre konfo so bedi no kure no o che na bosomfo wu twatoro no wasan konfo wo yere eko enti season by season yati ase ele na yembra atono frɛ no yo Tano ben na obetimi de won sese obu aka se Tano wi ye frɛ ne si hwɛ atano frɛ no me on se me ne wo kasa no me di ka kasa me na ye ebo obekom Tano oduma se Tano 48 good years me nana Satan on the friends oduma se Tano Tano Kofi okay ha ne da ifiada Tano Kofi oduma se Tano ye Tano a obaji ni dini pa yie na benso na djuma sem ne nkomhye enna asore ama ahemfo mpese omobema akomfo ahyenkom no maka de yebesie so nwo nanka okomfo wosofo senka ye fofo nanso enne omo ya ama ekwan bi abedam sofo gina brane ama komfo gina brane na se wiase sesi aya yatimu se yese ye makwan ye bie niam ani so me djira mi nua no makomfo mi papa no makomfo mi maame no makomfo nyina na mu Bosomfo Kofi nti mi metimi atena media bia so amepe mi si the whole Ghana mi nya osofo betimi abetena se de me ne otie na asofo adwuma wo kirem akomfo adwuma anam otuo mi nso mi gina omanam mi kirem 101 ye de yem fanto hu se ya me invite one sofo my ready matiase obianu wa se asasi so osum nyame yie sene ye nananom som yi ye ne ye nyame adwuma osoro na adwuma ye ne ye matiase me meti yi
me metiate si ayi ebe den be nwanwa se meka moje di bi moye den agu Tano duma se ya minimi SDA member o ye panyini wa asore ho ne ba nyeme oso ne nsa de ne ko ye na abortion se ya mi manya me no a kada na ye betua wo soka instant justice obeje no ha tamana ona na kom no den na wodi wani hu ya ebo wu yo he ebra na me na kom no ye na ye nchi pa free edwo so onwe aware de me na nanum kopie kono nwo odumase enne kono nwo odumase akonwa ye ne yedie na de ma ye be pie Tano odumase no nyina ne se odumase Tano eye otumfo Bosomfo yewura me bonni a okase mi ntumi che na me mamuso unti na mete baabi eno nti abre bia me kasa na me bo opemsuo din a dade che ne hye me kura we se mitu sebe de ani die se no na de ama no yewura wo nkwaso eburu opemsuo wada woroma na se tu unti na mete baabi odumase Tano ye Tano a na santehene ani di Bosomfo na ye den achi me nana e maame na ojo ahima ko o manhia me nana adwa mo abedjon ahima ko o manhia me nana amadu twun abedjon ahima ko o manhia me maame amagata ojo ahima ko o manhia enti na wo ho odene e maame nana enti wa na opemsuo ye se no sasa na tie dia ene ye mo me yemfa nkomata no Kofi na ompe ye funu enti me nana ntete e ye Tano ntete Oma Tano ntete ho san ye kire se ye Tano ubehu obi bepam de beba besu nso enti ebere ba sa na ye de me nana ba ho no me nana nyinse ana asai ba ye de ne bre Tano no start se wo ye nnu no obenya me nana amadu twunwa ono nko a ya ngu bi anka no ho me nana twunwa be nyinse ebe wo me nana adwo amoa wono nko a wanya obi anka no ho me nana adwo amoa be nyinse ebe wo me maame amagata adutwunwa mrosa ono nso wono nko a wanya obi anka ho adutwunwa mrosa na be nyinse wo ye wa wo mamu nso ne toso me yansa so enti ye fia ya tim e wo ho no opemsuo na ma ombesi fie no e ma ye nana unti na mete baabi ye fia tim no opemsuo na ma ombesi e wo Tano odumase e de ma ye e na wo ko Tano odumase sesi a ye wo baabi wo ye frɛ wo Tano kwam Tano no no ye kuro dadam Tano odumase wo no kuro dadam kuro dadam wo no e na omo yi no de ne ba kurom sesi ya me no kasai opemsuo eye ntotoye o yi na firi krom ne de na kotena Tano na asase so Tano asase a sebi amanfo do mo nsa akeka be de ode ne nsa aka bia obi anu a azantima mu ha wo so sene yewura therefore on kwaso eburu obi anu wo so sene yewura se ho eye no Bosomfo Tano de ya no matter how ni nipa usiti wuntimi nye bibi mfiri opemsuo nsem dabi asase wura therefore na ne dia ye ode na dia so di bonkum na ye den eje enti me mpa ya me bo ne nananom nsamanfo me nana ye bo saman say on sorry konfo bi ewu a ni spirit etene Bosomfo on sorry nkenya ne ho waka na Tano kwamu asase ni nyina ye nyimfa mata no na agya nwale onyini konfo dada nwale na ne dabi me na free mu no me na wu ya cho me na free mbebe me na free mu ache me na oh ne ya wo me ba na mani mfisa me na free mu ache aha me fanza me na free mu kura no me ha mani aka me nteso mna form kura no 25 years ebeba onware obi a na nse ya wa no obi ba se Tano Kofi aka no oba amamre me mani fi adi no odumase Tano ye ntwa abo ama no se ye twa ya ma agya didie ne ya to na twene se on pre papa no nkoda ya ne enwu so afa onum amamre nyame ncha de sada na me ho otwa abo no wie ye ogya na nam se no wafum me na na te ase no se twa abo e de mata no a ya yiri ni se ya mamoja no enyu ni wie ya wie ya wona bo ya pam a ya ni ma de nyina ya wona ya mienu bi wo ni musei na wahwe owe na ye fita wafa owe na se red bi abetom tia se ya wamfa didie no na wo se opefoforo sa ye den ebetwa
yentwanyem se yehwem so ahunu aha enti sat oduma se Tano no kwaya ye fa so e ma na didie e frɛ no ne ho ana motuo e na me kire osisi a yatiase enti se obefrɛ na ye woso dawuta ne ade ana obefrɛ na obeyusu first ne wo tete dondo bi ho na dondo a omota yusu frata no fo no pa kuma na kasa enti ye pedi onimbo na ode agege suman no sane mnane dondo na kasa o ewa kasa bia so asese yes enti omnane sanimu a na ne komfo ho a waba wura no wotiti su a unu se ampa be ma yedai asi fom waye okofo ye ka ko a Tano ye kofo papa sabe asuo Tano de onim ba bi asuo no oda ana de onim asuo ni ye no onya su ketwa gise de onhu ni da ana onim ni da so Tano ye asuo kese pa enunti mre bi atwam kakra na me kasa na me ka se Tano ye asuo a omo asuo bi comment section omo asabe omunim tete abakosem enim de no obi obeba betwera se bia na oboma baso obi kura frɛ me phone so busa se saa de we saa mamere we wo ye den na hu ya na wo teye ma me ne kasa ka che ne se mi wuranom ene mi di awede hunhum enti me nso mete na mete so a me de ye adwuma obi a wudi adu achi na so be firi akoma pam ene hunhum ananti ya sa sembeto pa na ya na edin hu ko sa sem na e ba no o ma di ka di no hunhum ansa na ba ni so yesu obi be wu a hunhum o ansa na wabeda wu anisuo am ye atwa adwadwo enti ye wura no wo ani omuhunu akiri esene ye na sa na tie se ye hwe Tano no mudie na wo ka se obe wo so omo dondo bi a wo de so mo to omo ngu nsa omo wo de nsa be bompa ye okay obi anu abefre honhom na honhom ni di snap onfa snap ungu ho ensre mfre no ansa na waba obi anu abefre honhom na honhom ni di apetese na wunyusu apetese no emfa nsre ansa na waba honhom nya o classmate yo honhom nya o classmate enti obu ani ani die o sre no waba ma opa bibia ye dai afri ni ho enti obi wo a yesi obi wo no gina me bosom na me bosom be da cheme ha unim ni o keka eno na base ya na ma shefu gu kokko makoma ya ba fom de masesa no matie mi nuanom panfo bi afutu ka we se ka jatom wo bosom ntime nche wo ye hwan mini pa metie kura wodi nkwatese mama me boys ayire wa chekam wo akoma police fo se mfantum na wo no wo ye mfonso a so mu a wo nkohia no ba bia kageti ana kantamanto no akopa na chewo na wo zo ntime nche wo obati wo kire bi wo ahwe wo jawa ba bia bosom da si wo kura wo mfa ho da enti atanafo no mu nyina afre ne ye de same ana die minim ne se atanafo no de ye mfa dondo enyeje no na ye na ensa na obegu na wafre no se enkomo ho opese one ne kasa tinada woroma ubehia no na ye den edi awede wo de nsa ne bompa ye wi afe wa wo so nan isa na no ye bo se de risidi frɛ bosum bia ye obi o wa ukuta ubebom don ye obi oso asoma ubebom ti se de wo so school adoma no kuro o bono na bosom no o sane mnane so ahu o sane mnane na wo bono mnane na wo kasa yie no na ba bia obi a wate se me de hia somasi ohia me na me nkotie de ode ye dai awede oni me ye dai ewo so ahu nya se okofa na kwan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 k
no saa ma de ache uhuno so na momo so mu kadache wadawroma ye benya wo fitiam komo ho wadawroma amamle ne amane kwan so kadache na wo sane menane una didi na bi frito anya bi afadi na cheso hu se ampa oni ho a efie to sini efie to mpan enti wo hia no aka bibi a kire no no nso akoye na bibi abafie mamu nyina ma yeden monya bi adi so aha ntinya saa o mun kabre na o mun koje asise o mbotom suma bosom no na mo di bodwe no nye Tano de mehu Atano ni bia ye di tuo ne frɛ wo
Tano bia wo ye tano bia no wo frɛ no de wo pɛ wo de ntem no wo be frɛ na wo bɔ mpa ya amamre wi a wotimi sumatu de di kan wo tisi ya wo se tuo ye den e kasa agya de wonam a wo yokofo to de moba ene nam one day a wo beba no ma frɛ so bi ma na papa tisi na se moba kasa wo wiemu a wo bo say yes wanante na ne de wo be hia okofo na nkasa mu etuo mu banko a na ya adwuma wotisi kim e wo sesu kim e wo sesu so hu agya de onya tisi a tanofo ne de etuo de entu obi oso wota no bosom no oni tuo no onko pe bi han ebe den pa se agya bete wo ne agya si fo ma bo bankasa se ne na nya one bae wo si ya na wo so ma tuo no ye den esu wakra wo koda kra no na de aboba ye den agya no kwan emuba wotu ye nyina no no onam so ehuma bia kwan bia mu asisi bia o de kotetim bia kwam na mu wada ho entu be hu konfo bi na wakom afe mfie mienu mfie miensa wobakwa kohwe ni nchi no no we de wo de obuo ne ani die e ma na honhom wo so ya ahomaso wo ye dwe wo ni hwe wo so ye dwe na be da bo so ma hira wo se mo twa konkono no mo kwa kohia mu hia mu de mu a na wonya so lepeni sese de e kasi ye twere kronkromen kasa mo obi na twere ya migidie ni wo se president onyindi so bra wo ase a osoro obepagya wo na so ma ho so a osoro bebra wase so anwo enti mi de me mahu ni se bosom se ade we ye me de bia meka na me kan platform yi so ade ba ko pe na metimi atwa me yere ntoro e wo ho se ma fa na chi ni wabusa na magia tu minyi ntumu da bosom bechew minyi ntumu da nso amene na kama bosom atew bibia ni wam de bayinta me yere da no kora me trodo me fatsam sie o trodo me ekokọ ubusa ma de mi obi a bi obi mi ni bi de mi ni mi mfa nkotu me ho na kira bibi kotis ya mi komu a sawo na so obi antimi na eda na de wa fe wo se me nka sa bi da enti me de bia me nimu hia me ne mo kan se ma me vele enipa bia wo asase isu a no kore wo pese onyini cha no kore obi fidie mu nam obi yere sania ma wei krono wi sania ma wei firi wa brabom se nyame ma 70 years wo hwe on so yo be ma bonus 30 ade aka ho free fire enjoy Yatasi. The sana okadia yatasi. Pepe. Na de ntina me pese mbusa se yesua atano flei. Ade ntina atano ba na onya atena se agbo nso wo so ne gina ye. Ade ntia. Oh, ya na de tini. Ansa ya obabi okura na. Omufra tano no wi a osane ya na omasoe. Nyawuru akonfo na omasoe ya wana ye dey esi ho sebe ya akonfo no ni kombe dey ebedwe no kakra ya se de yesu man na aba mo se de ntia ma me ka sha no ye obi ho a ye wotano ni bi ho a wono so batire su a obedi ade ebe che ne kura na ya waso no so ena akom no omudi bi adane hip life shatawale mu akom omo kom na nampadu ene city boys mo akom no ukon wa discipline ya adwuma pa me oba misuma dan nyase oba ya msi kowura mo hwe on da we dikan we ya busa dan ndi se oba na be ya adwuma ye nkire musuo se koyi me hu me bosumo dabi obi oso a ukon ne nchen na opese hu se oh saminim konfo bi wono wotimi koma yanka na wakogi na nkwe abeben de wowa no enti ukwa ono de ho Ghana ne bosom do so sine obia ono so na ade adwuma gya na enko o de abeben na da ne abosom mi donyame eno wa di pupuna wisie ko twiko brema nyina wono wotimi fa ade kura koma yanka na wakogi moja wodi be nkumbi wakoma yanka akogi moja be dwie ono nkumbi ma yanka uni bi agya na ankopa bi mra na fa due no na se me dabi no koma yanka na nwa mi twa ma kese no mabo ma beben ano
na me de niema hyemu a na me de niema asoso na ma dwie na sensen wo bebre na ma frɛ wo se bra me bosom dem ukwa abosumi na sam wo chance edidi ma na so tua nyina ye de atim bosom tete chance ni bia tete chance ye mu dudu anaso ye de atim bosom be no na mo frɛ se molovia chance nyina ye de atim bosom da bi o empanfo se ketewese eyesre dudu wura okura bosom ba ko pɛ wo so behwe ni ye wo bedi nini me da bia me ka se 120 years ni ɛna asamanfo me bɔ mi wura no dia mema muso omukofa abofo gadawu 120 years bofo nko na omukuta o aduma bia ni wa akwa afeli da wo so na wo ye wo kofo baye wo no ataba wa obi antimi ndwe wa no wo fa odua wo de fa ko wo fa mene nto asama wo de fa ko o ka se enye adwuma bi omde ko obi ayi ya wo hye obi hu oh die ntia ma me ka sa ne se wo ko busumfie bi na amamre ne amane ekoso na nipa dia dance e ba se nipa 100 na nipa 90 ekodi dance e 10 kese omo se wa omo sei no emfiri anu kwan yim bata wat mase na wo dia nipa 100 90 asew 10 pe na eji watum wan we ya be kakra be sere na wadi na wan be fiu etinya sa bosom ne sam ho bebre no manvela na kire se waben dabi bosom dia mi hu yei se wunim na akwan kura na enye se no nti na wafoka akoma yanka na wakwaji na ntwi abeben pa wa ye onza se mamhwe ebi ba se free wa ha be kan ha ne yadua ni se ya no se be hu bi kwa na da support kari shuka mame wata Misrompo. I for was of waiting at your mamma, dear Chabadia, so for years or so. If I Tano freno ehono wo bibia obeka na ye fan service media kakra me ka kire etiefo ne ahwefo nyina ne se ye kasa bosomsom a sabe eye bosom na sum nipa enya nipa na som bosom untimi nsom bosom ebiso obi di na ntwa ba ye twa moja ni gusu wie no part kitenkiti bi ne yayi atoso na ntwi mu anyina wo na wo bewe obi di ka abeche bosom wo hia bosom se wo twi range over da eya ya te hu ye ne etwi otu ni sunsumu so ya yete ho ye ne atwi na no obi ba obeche ntade ne niam mpaboa mache amefuoi na me de we omo jeje ya omo ehye omo oh da obeba no oda bia obeba bia wo ba afre me bra free USA ba no obra me spray papa ebi mi yibi kire o se yibi kire o se cap se de ya bo we cap na ya design cap no egu hu a usi atade no kura still ajim ye wi ame no Kofi what you say enti no meje ya na chesa we ye wo enema bi wo ho a so bosom osum wo hwe ni ya wote sa hwehwe so ko fa hwehwe na animu aye fia obetimi da hwe woni je so to bo pepa enti se osiesie bosom a abra bi osiesie wo so abrabo etimi se mimi na mba bi a ka wan hye me bansere na me hwi ni me ho mimi wo bibi ba ya me yema me nkwala no ba me angaza de me ni hwe ewo me ho wadi egu me wo agya mo ba wo pagya tena so se na pa ene ho afra ya we chise utu aswe enti mesere obi a se mo me mfa akoma pa gidie ne mfa nsum ye ewura no mu ye ye ni omuni no mo nso omumma omumfa ade ya papa bia ehinta ya da obi ama na ninye bosom so obi ama na ninye wonemu ode ya we nkoko free za auto boy me na je pa master fryer we se utu se utu na se wonu mienu na wantu a fiera betu ai wa le de muzi ya grawo